Ahwɛfoɔ yɛ ɔhene ba Adusi Poku Akyɛmpemhene n'ahemfie pɛɛ ɛna yɛgyina yi ɛwɔ Adum Adum pɛɛ ɛhɔ ɛna yɛwɔ yi a ɔpanyini ɔba no aba abɛgye n'akonnwa na afe yi ɔpanyini a abusuafoɔ aka abɔ mu wɔn ayi no wɔn de no firi Numfuo kurom a ɛbɛn Abura so a ɛbɛn Bɛkyɛm wɔn de no ba na afei ɔno nso abɛsɔ afena mu no sɛ ɔpanyini nini Afei na wɔbɛsɔ afena mu na ɔsuae na ɔnso akɔdi ne dwumadi sɛ ɔdi kuro wɔ Nomfuo kurom a ɛbɛn Abura so a ɛwɔ Bɛkyɛm kwan so no pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti no, suae da no aduru hɔ, nti ɛneɛ momma yɛnhwɛ na yɛntie amammerɛ no ne amanneɛ no bi na yɛbɛtoa so. Nsɛm bebree bɛtɔɔ hɛn anim ma megyinaa hɔ kaa bi maa wo ma ɔhen ate aseɛ. Nka nyɛ ne sɛ nka nnɛ ebi a nka egyina ha yi. Na deɛ mɛsrɛ ne sɛ nsɛm a esisi yɛ de to wo so no na wonya mmɛka biribi nkyerɛ ɔhene. Ɛnna w'abusua nyinaa yɛ baako ɛrema wo kwan ama woabɛka biribi akyerɛ ɔhene. Nyɛ sɛ wobɛn na asɛm a wɔn kaeɛ a na wonya mmaeɛ no wobɛma no aba mu. Ɔhene ba nokorɛ na ɔpɛ. Sɛ woba na wobɛdi sɛbe akɔhwie kyerɛ a, na ɛsɛ nsɛm no a na wɔka na ɛyɛ nokorɛ. Abusua a wofiri mu no, matu maka wo deɛ, ɛyɛ yie ɛbɛba. Na na mesrɛ sɛ Nyame ɔma wo akokoduro ne sɛbesɛbe nyansa sɛ a wobɛtumi de asom w'abusua na sɛ biribiara bɛfa wo ba. Na wɔn a wɔwɔ no so no, nsɛm a ɛwɔ hɔ no dɔɔso. Ne nyinaa ne sɛ Nana, ɛba a nya aboterɛ. Biribi kyere wo so a, wofrɛ me na wo ne me susu ho a, ɛba ɔhene ba hɔ a, yɛde bɛto n'anim na wakyerɛ akwan a ɛbɛfa so a ɛbɛboa. Nti me deɛ, afotuo na mede ma wo. Ebuo ne ahobrɛaseɛ, ɛna som nso wobɛba som. Nyɛ sɛ wosua wie a na wakɔtena sɛbe kuro mu hɔ na wayɛ wo ho ɔhene nko ara wɔ hɔ. Wode bɛba ha aba abɛsom, na yɛn nyinaa de asom ɔhene ba na yɛde asom Otumfoɔ. Nti me deɛ, afotuo a mede rema wo no, na nokorɛdie, ɛno na ɛhia me kɛse pa ara, ɛfiri sɛ wo ba no, ɔno na yɛdi nkan de to wo so. Nti wo ba no sɛ ɔma ne ba mu di a, na ɛsɛ me koraa sɛbe Ɔmmɛ no bɛgu ase. Deɛ ɛfiri kwan a mede ma wo no. Wo ho asɛm bi aba ɔhe hɔ, ɔno ara ne gyinae maa wo, kaa bi maa wo, ɛkaa mu nokorɛ. To wo ba no sɛ ɔnim sɛ nsɛm wɔ hɔ dada. Nti ma Gyaasehene titiriw ne Gyaasefo nkaa bi maa wo ɛne wo mu. Sɛ afei deɛ, ei sɛ Gyaasehene wote asɛm a ɛkae no aba mu. Fa nokorɛdie, ɔhene ba deɛ, wo a wodi nokorɛ ma na wobɛtumi nante. Yɛn nyinaa, ne mma ne yɛn nyinaa. Ne mma ne yɛn, yɛdi ne kura ma no, biribi ni a ɔbɛka ne kura sɛ ɔhema sɛ mayɛ, ɔde ɔde tu bɛkyɛw. Wanka ne kura nkyɛw deɛ a, ɛneɛ ɔne sɛbi ɛnsere fia. Santini ba no no. So, ti ba yɛ yi, bigye bigye wɔ hɔ, nsɛm wɔ hɔ. Wobaa na biribi si ɔhene ba no ama sɛ ne kura wɔ mu ne wura no no, na waka ne kura akyerɛ no. Wokɔ so so, ɛnkɔgye mmɔ so, woba abusuafo nyinaa ata w'akyi, ɛnkɔgye mmɔ so ɛyɛ kɛntɛn hɔ. Akonnwa a ɛnni hɔ no, ɛnkɔbɔ deɛ wobɛtumi abɔ ara yɛ bi a kyeame ne dasehene, ɛnkɔbɔ akɔm hene, ɛnkɔbɔ biribi bia. Na deɛ hia titiriw ne fie ha som. Yɛtena ase fie da woba, Ukudɛ, sɛbi yɛwura sɔtehene, ne ba fie ni, bɛsom, woba, Kwasida, woba. Ada bi a ɛyɛ sum da a ɛsɛ ehia sɛ wɔwɔ no biara sɛ ɔba. Wonsua nwie ɛrekɔtete ɛsɛw a ɛwɔ Adaoma ɛwɔ nyinaa de n'aba na ebusuafo no ba Adaoma pere so ɛ ebegya ɔte na ɔsɛ wei ti ogu. Ɔsɛe Kwame. Ɔsɛe Kwame. Ɔbɛyɛ sɛ Kwame. Maame no ka asɛm sɛ ɔbɛnya aduasa. Dase yɛde hyɛ ato wate. Panyin sɛ Kwame. Panyin sɛ Kwame. Ɛnɛ ɔhene ba se sɛbi yɛbɔ kasa ma wo. Ɛfa wo nana tugu ma wo. Yɛbɔ kasa ma wo. Ɛnɛ sɛbi kuro no ate akema kyɛ. Ada hɔ ate ama kuro no ate akwansa so bi nia wo. Ɛfɛ buo deɛ di kan efi ha yɛ kwafoɔ. Fɛ buo na ɛni deɛ ma wo. Nso ɔmo bɛ som wɔn na aso asom wɔn mu. Pɛbuo hɔ ma sɛbi na akyɛ me ne mpanyinfoɔ a wɔfi ha nyinaa ne nkunyatofo ne fo buo kɛseɛ ma ɔhema Kyakwe hene kyerɛ ɔhene sɛ ɔno hema no no ne fo buo kɛseɛ ma Asante hene sɛbi ɔhema sɛ ɔmo ne yi ma wɔhyia kosɛ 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 ɛnso kɔmɛ mu Ɔno na n'atuo mu ɔde kyɛw bɛda ase pɛgya duasa na ɛde hyɛ to ɔma mi sɔre wa. Ahwɛfoɔ saa mmerɛ wohwɛ afei na ɛberɛ aso a yɛresiesie no yɛde ntoma no abɔ ne mu yie na waba abɛsuae kakra a yɛasua no ha no akyire mu a aha no wobɛsɔ afena mu wo nsa no mmienu nyina ɛbɛdi dwuma nti yɛamfa ammɔ mu yie a Ah, sɛdeɛ Akanfoɔ nananom nim nyansa na wɔn adwene mu dɔ noɔ no, biribiara bɛtumi asi. Nti yɛkwaha no yie na yɛakyekyere no yie. Afei na wɔbɛse biribi. Sɛ ɔhene ba Kwasiada, Kwasiada sɛ, meka me Kwasiada sɛ, me ɔpanyin Sir Kwame, me nana Kwaa Nimfoɔ, Kwabrɛ Kyampɔn, som pa a wɔbɛsomeɛ, ɛna me ɔpanyin Sir Kwame, me ba bɛtoa so. Me, ɔhene ba frɛ me anɔpa. Awia, dasuom, mesaa yi adeɛ, Ɔhene ba frɛ me anɔpa a, mɛrɛ sɛ mamma a, meto Ɔhene ba Kwasi a. Ahemfo na kyerɛ sɛ ɛno nso aba awieɛ ɛno no ase sɛdeɛ Nana sɛe Nana sɛe sɛdeɛ Asantefoɔ yɛdeɛ yɛka no no ɛyi o no nti Nana sɛe anaa Nana wɔsɛe wɔsɔe awie a mprempren deɛ Numfoɔ kuro mu ɛbɛn abura soɔ na ɛwɔ bɛkyɛ mu no no wɔsɔe awie a seesei deɛ ɔno na akɔpie mu wɔ Numfoɔ kurom a ɔpɛ ɔdi kuro wɔ hɔ nom a ɛno ara ne Nana sɛe ɔno na adedie no abɛtɔ ne nan soɔ. Amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata nyinaa no, nananom aka abom ama wɔn ayɛ awie. Wɔwieeɛ noɔ no, wɔabɔ ne fufuo mu abɛtena ase de ne nkyeyɛ fufuo de asi ne so wɔ hɔnom. Afei na nananom atena nkonnwa aberempɔn adehyeɛ akyeame a wɔnom atwa akyɛmpemhene, ɔhene ba Abisi Poku ho ahyia no ne ɔhene ba Nanmu ankasa wɔtaa akyire na wɔnom ba ne abɛma no mɔɔpeafo na yɛahyɛ ne kɔn mu den sɛ waba a wɔntena ase na wɔmmɛsom som pa mfa mmoa ne mfuo kurom akyɛmpemhene na afei yewura. Yɛde no asi Ɔkrawe ne Ɔbrawe nwoma so ɔpem so otumfoɔ Osei Tutu a wɔtɔ so mmienu. Akyɛmpemhene aduru awia a ɛnkyɛ ɔbɛduru Nana Sɛe nkyɛn na afei wɔde nsa ato nsam na wɔakyea no. Ɛno na w'ani gu so a worehwɛ yi na nneɛma nso rekɔ so wɔ pɛpɛɛpɛ no. Sɛntwerɛfoɔ, yɛn nso na agya, yɛn nenam mu no, woyi yɛn firi mu a, ɛnyɛ yie wɔ hɔnom. Nti ɔhene ba no no, ɔhene ba no no, aka kumaa bi na waduru baabi a Nana Sɛe a ɔfiri Nomfoɔ kurom baeɛ na n'abusuafoɔ adehyeɛ bɛbɔɔ n'akyi dɔm ma ɔsuaeɛ no no, waduru ne nkyɛn de nsa de ato nsam akyea no wɔ hɔ. Ɛno nti na kyerɛ sɛ wohwɛ nnɛ dwumadi a yɛba bɛdii no wɔ hanom a, na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Waduru hɔ awie, wɔn a wɔde ne nsa ato nsa mu a wakyea no wɔ hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa. Wabɔ ne hyire, ne wohwɛ ne tirim a, yɛagu ne hyire paara no, ebi agum, wabɔ ne fufuo a bɛrima korokorowa kama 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 kama. Ɛnnɛ yi, Numfoɔ kuro mu, wɔnom ti ayɛ yie. Na nananom ayi poma kwaa mu, abosomfoɔ ayi poma kwaa mu, amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata no, yɛde agu kwaa mu awie ama nnɛ wɔnom nso anya dikuro a wɔbɛboa ama kuro no nkyekyereɛ akɔ nkan. Ama werɛ mfi sɛ kane no deɛ ɛne nnɛ nyinaa no nti Asante mfa ahennie nni agorɔ noɔ no, sɛ wowɔ kuro bi na akokoakoko wɔ hɔ no nti, sɛ kuro bi da mpan na ɔhene nni mu a, ɛɛ w'atamfo tumi firi wo aworaw ma ɔbɛyɛ wo so dɔm bɛtu wo so sa. Ɛsiane sɛ ɔhene na ɛdi kuro no anim nti, ɔhene wɔ mu a, yɛ a na suro wom, atamfo bɔ huboa, nanso yehu sɛ ɔhene nni hɔ pɛ, na ayɛ sɛ sie ama ne ho kwan no no, aboa bi atumi awura mu bi. Ɛno nti na ahenni no, ɛfiri sɛ ɔpemsoɔ baa yei titiriwuo no, mfinhyia bɛyɛ sɛ 23 akyire ni no, mmeaeɛ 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 mmeaeɛ, ebinom aduonum, ebinom aduonu, ne baabi koraa ne bi nnie ne adeɛ no nyinaa no, wɔhwɛ ne n'atena nkonnwa, n'adehyeɛ, n'aberempɔn, ne n'ahemfo ahwɛ ama wɔn asisi bi ama nneɛma atumi akɔ nkan. Saa berɛ yi, wɔnom akye awie ama yɛatu nkonnwa a kyerɛ sɛ dwumadie no nso no. Ɛwɛ ahwɛfoɔ, yɛde to mo anim sɛ ɛnnɛ Akyɛmpem hene a wɔn na ɔyɛ otumfoɔ a wɔte Krawiɛ ne Brawiɛ nwoma soɔ, ne ba panyini paa n'ahemfie na yɛde yɛn ani kyerɛ muo. Na wohwɛ ɛdɔm a agye twi abɔ adan mu hanom a, na ɛsɛ ahensɛm a yɛde to mo anim sɛ nnɛ Nkurotoɔ bɛboro bɛyɛ sɛ nnan, bɛyɛ sɛ num a ahennie ne diberɛ bi atɔ hɔnom a amammerɛ ne amanneɛ a ɛbɛyɛ fata de ama wɔn no, ɛno na sɛ wohwɛ a saa mmerɛ yi dwumadie no nyinaa aba awieɛ. Na me ne wo rekasa yi, Ɔpanyini Ɔsɛe Kwame Banahene, ɔno na abura so seesei wɔyɛ dikuro wɔ hɔnom a amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ noɔ no, wasɔ afena muo na wasuaeɛ. Saa ara nso na wode w'ani kyerɛ mu wɔ Nkwanta akurofurom a ɛbɛn Kɔdeɛ a, Ɛhɔ nso, Ɔpanyin Kofi Prah, wɔn na seesei yi yɛayi noɔ sɛ ɔyɛ ɔpanyini de kuro wɔ kuro no mu a ɛno nso nyɛ asɛm ketewa. Afei yɛwɔ Ɔpanyini Akwasi Boateng a. a ɔno nso bɛyɛ Akyɛmpemhene Kyeame, Akyɛmpemhene Kyeame a ɔno nso firi Adwiratia. Ɔno nso mprempren wɔn na ɛyɛ Akyɛmpemhene Kyeame. Ɛno nso yɛnhyɛ no nso wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ Ɔpanyini Ɔsɛe Asibe Opoku. Ɔno yɛ Aboafoɔ Hene. Ɔfiri Kɔnɔngo. Ɛna Akyɛmpemhene abɔ no sɛ Aboafoɔ Hene wɔ hɔnom a, ɛno nso ho asɛm a ɛda hɔ no no. Ɛno nti sɛ wohwɛ a, yɛsan wɔ Numfoɔ kurom, Numfoɔ kurom, ɔno nso bɛn Bɛkyɛm Nana Ɔsɛe Kwame, ɔno nso na nnɛ yie yɛayi no sɛ Numfoɔ kurom o, ɔno nso ɛkɔyɛ dikire wɔ hɔnom. Ɛno nti sɛ wohwɛ a, nkurotoɔ bɛboro bɛyɛ sɛ nnan, baanum no anaasɛ nnum no, wɔnom na nnɛ yie amammerɛ ne amanneɛ kɔ asoɔ noɔ no. Yɛn Wura, Ɔheneba Akyɛmpemhene Adusi Pokuo, wabɔ mmɔden ama amammerɛ ne amanneɛ kɔ asoɔ noɔ no, Wɔn asɔ afena mu na wɔn asɔ ayeɛ ama seesei wɔn bɛdi wɔn dwumadie na wɔn de aboa ma Asanteman. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Panyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu resum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu nyame nnae abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu twɛn nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.